Atimabuabo, the best in the East. Now what's some baba number this? I don't fool you, I don't fool you, have good sound, engineering, have decoration, and good pharmaceutical. R.O. Mensa Tano Sinipa Oti Domain Asama Kande Binese Sabi So on your Kwasiaba Tugum Ajin and Inquantia on your answer for Bessu at your work. And I'm the Bias. Otu Champo. I am here. So yes, Munipa. Osana, and one anybody can go. So yes, Munipa. And Osana, and what did you want to go for? What imagine our matrama becono, Sadia opinion, a woo for pa. I want to be sa branche said, a branche and be away. Emunia wine, a papa, and Emunia wine soup, and I have one. Winnie, me a worker. At your mamma can assemble said, so when you flap for brown so over, Ubetania bra on Pimu be beer.
Na baby only panu so no abrantie me se wa no befano wa no befano atin Oni pani obe wa na rewa Oni pada sanye we Watiana Ayana yamasini na dikada ya watiana Oyeni pro Osikoni pro dikada ya watiana Mingi naye Anamosi ya kuyaro watiana Ako batunye Sabe bese kwa tima irebia We do history original I just tune it Net 3.3 Ako batunye Aya me afia o. Otiri Champon. Me beka na senya your friend kwame atabuachia o ofrita no dumasi atabuachia something cremonti no idini amafo nyina de friend no ni se ala sambabe aya me ba penni ye chamba ni ala sambaba Muhammad Boko via samwanso nini kuma ni ala sambabe Abrante wa ngumiti wobia na mu ayeye pa eje osman wasamoye ma ode mrifa o Alasa baba yo kia fonti Oni na nyokufo die no boa na dodo no suma na nyokufo bere ko boa no ebo Onom na mlore fa no wana tia se na bi ko kisha no sukum no na fahima o Oda se ni e wa wie ye ni e wuti ko se subu se wusino nyokuse ni a o ebo Obata tapina mansu fra hafu bechemwa Parisengeni na ngotia Osiopa kwentwe mu achenchino Utukwa kofia soko shirebu siyafo Ukodufia ajopa mansu ni uwenya Amaduna kunya michemi maude yo Parifu dinasi ya mabusi ya fokuse kuse Boy samore Unsu ya maosha jina o Ura nani ya jia Unsu ya maosha jina o Hafu wa fransi nyene maode ye Osei tutu ya chini damu wansu se Bramane ya maode ye Unipendi ebewa mawe wapo Unipade sanye We do history original I just tune it to Net 3.3 You get a music, you get the news, you get confirmation
and the constitution. Otuwe Champon, Winnie side. So I have a turning to Musamia. How did you do better? Now I hear me as you are. I'm a man who buy a pet. I am Uncle Bonnie. Morima Watsi, as yes, sir. I have Guna and a man who grow. I Guna and a man who grow. The mummy, I'm a number. I person in my Watsi, as yes, sir. Send you one young woody Madia. Pesu mesu mame manwa Ibisase metosu senao
Maria. It's all away. Any prayer, Pantino. Upasa ukichwa chuchani nasi. Adicha madafo program Musarabi. Amase, Okinabi, one man about President Yassi and Musamia. Adicha you by Arapa. Now I mean, engineering, I'm a man and good. I am Morima Wats, yes. I have Guna and a new grow. Aguna and a new grow. The Mummy, I'm a Yamma. That's why I'm for a mansia. I was for a sail or a chiri. Nami wants to have a prayer. Now, would the Madia. Minim some fee and yentino, and intimacy my bombing a modern. I back when I'm a channel, Gima. So when I say one idea, and until still Basamia, so riding my opana, anybody inside here, the sun, one work in every time. I know many people, now. Jimmy Sosa can hear my Money palaba.
pone ni no ni amadiewa ni wona hotel ko atako ni wona professor ni wona nitachi to ko kule ma wo ala bana do ma o me mi le a to kare le ma yo no no be You're a sonari life. Hello, sister, you just take time. Make you know with yourself the money I want you. It's to kill you. Hello, sister, the coconut. Money and water. When did they cost some money, balaba? Information and the constitution. Maybe no one yourself the money I want you. Let's go kill you. Radio New Radio Papa Abuzege Money Palaba Women and you, women of Papa I think I FM Yellow to see him for now. Money on for job. Where did they put some money Palaba? And then see Yaba oh Yaba Yaba oh Yaba We have good science, good engineering, we have decoration, and good pharmaceutical. I can't you go to Pipi. Or Sunday, I see compoti. I can't see a possible potity. In summer for say a day, Namisha Bray, no, I drew. Abusia Henkain 93.3 FM Masugu so amutie. It will be can it will be chere. Ana edu so a de bremu yi. Na mafia che. Ene yaba. Simon na agu kan si for no. Fire be. I mean say dem da say. No mo ji ebe ni boso pa. Nene de nyame ncha de yaba. Ene akonkwani ase be butu. Ene me penifo no mo anum sei no. Mama djumadi na de pa pasinyankopon ne wo no mekan hana honey Sumu papa no kasa sama mekan yi me kwa me masi akanipentia no bra ma bebre wo wiasimi brebra na semi pasa mandoa semasa bebe wa mi kwa na mi ni
abusia no numa bo pepe titi obi kan titi obi kire dwumadi ene yede ebremu yi na ene dwumadi yi asema eda epunti ni se ukru a wotimu na ngasa onim abakwasema ewo kro ni mu ana kro a wotimu no onim abakwasema ewo kro mu ni mu enti ene ye ba behwe kro ene na abakwasem na se de ye wo fie yi no se ye hyase edi fifire ya na mpanifo ebu ebebi se o boda mo a na ye se o bodi fi efie eti se ye ba hwe nkronkro ene o abakwasem no na se ne se babia ye ti asase ye ti sui se ye di fi so e de ba enti ene no ye be hyase e de fi aboabo enti ene aboabo kro ye ti mu ye ba behwe kro no ekwan ben kra na fa so a edin aboabo no kra omunya e de to omo so se edin na omunya en kra mpo ne se eye nome eye nshira etisen enti ne ye si nkonwa empanifo ete anum sei e de san chechemu ni nyina e de ebebre yen Sabre so fidi nda hanu si ya onyira ye kra babieda no ehonuma na da no ahenkan 93.3 FM aka abozege titi obi kire sede na me kanu mesi ene ya tenase ya ji nkonwa empanifo a omunimde ewo hanu sei ede aboabo abakwasem ebebre yen se de kwan fa so a aboabo kura edin ebeda so no eti me sembre no sorry na wudaya cho about time na wi na safra mami e broke wa ya cho mama wo me ni ye mami e broke wa ya cho mama wo me ni ye ya about time sorry wudaya cho about time na wi na safra mami e broke wa ya cho mama wo me ni ye ya about time sorry wudaya cho about time na wi na safra abusuya sɛ da me ka kyerɛ wo no ene ye se ba besua aboabo abakwasem ene na mafo a abayi obi wonu kra na otu kwan a wakodu kro bi so se o musa se kro no amamre wo mu ti sen kro na chi wade na bi ono koya no obo ne bra bia se de opa na de banchire sa na bi a obra obo ne kra no odi fie o ka kro na kro bosom ana se ode ka kro no kra nkonya afa bo se ne bra nkoya o se o mi ko china kro we se zu ka du me ne me koya ma anya ye ntimi tu ko china bi fro odin sa ades sa
obako fufuro so eno nso no wa musa ho no mamamre na eno nso ya nkyere se de ho no musa mamamre tie na ade we ye ni se ye wodi we se etu ya na be ye wodi we se etu anum se ya yenye ufa we se etu anum se ya wo se no a eno nso wodi saa de saa obeko saa de wa besi wachi enti na me se dren me ko studio bi na mapamfo a me no mba be di saa adwuma we se madam o madi abusuafo makwa ba oh yeja na mo sisen radio adom ye ho ye na mo so ye adom ye so ye ho ye pa eti sabre mi wo hene ba kwabna boaten ye wa anum sei ye fe no aka aduru me so edi am boy me gidi se wo bobo anum sei ye ni odan patam anum sei de sa din de onim nipa ne pa ana mesanso ohene ba anane ankoma wo ha anum sei onde dwuma de bia nna na edie ne hoho anya no mu ne edi a medin ka boy no eye ohene ba kwabna boaten no enti Vincent Bre no meko omo so ne eye de ahyase ohene ba boaten minia na apom ji sei Nyankopon adaruma edurade ase ene ya tiesi mu kro mu anum sei o enti ye ba behwe amane amamre o mu kro yi mu anum sei na so obi ti abemu obi ti kro mu anum abawe bi ti kro mu anum sei na so onim kro mu anum sei amamre a se de me kan ye no obi wonum kwampa na obra na obo no num sei bia ode efi kra egu nkonwa e okro mu aho ana sei bia abosom e okro mu anum sei bia ogugo mu fi enti ene ne ye pesa wo kire ye se de aboabo etie se de din kra ekwan fa so munya sa edin aboabo no e de baaye ofo boaten edin aboabo no fi ne baaye aboabo no ye edin a mpanimfo a omufiri denchira a ewo esante eba betna abuakwa entronan achim entronan wen betna wa omfiri honum na omfiri hon so etatu ba betna se ya de tia e fra aboabo no betna hanu na benya sa din no di makuro yi no na edinu enya yem ni se ba hanu betu anzuwa miensa ba kuno ana yem fra no aboabo no asuwa no ba ko ye fra na aboabo ona ne wa asuwa kese na nsuwa nkitinkiti anase nsunsan mienu su kan ho bebo aboabo nu na watene de o man kogu bremu sabre na bremu no wo no betu no omsan kotena mu no mlembu wo honti nsuwa mienu na bebo na ba ko de mrami asuwa ene ye mrante ana nemlem fo mo fense mami asuwa ye friend mami asuwa da ne din nka se mrami asuwa mrami asuwa abrewa ba ko na ono no ko sensio ne ye friend mrami ono ko hu sensio no ena ba ko nso de ko frimpong sa papa kofi frimpong bia ono so e ko hu sensio no do ni ba nensio no so eniti entina esoni begu aboabum ena mnami esu anu so tini begu aboabu no mu no mba no betu sensio eja aboatin ogina ho aboabu na nkasa edin aboabu no na me pese mi hu ase na science sunsu na e ko chinchin bo mu no ayu mi be kirem de no so me sa edin aboabu no ombenya ni se won betu nsio no na abo akesie ewo sa nsio anu na nsio na enna nom enom na abo akesie ewo nsio no mu abo akesie na ne wo nsio no mu no mko hu sa nsio no omko tin bi no so na ensio no clay ya brafusi clay enu se fra na bo na ebi won ensio no mu na no mko tin na opebra no dura na ensio na bebetem no mko tin yam ti obi kwa sebia na osemi ko aboabo no mu mi ko aboabo no mu na ise aboabo egu ensio abo na egu ensio no mu to mo ko no mo so mo ko ensio na aboabo egu mu no esa no mkase esa na mikase ensio no ba ko bi ha ko frimpon no di abo nim na miesua na abo nim but ensio no di abo akese etintimu a na ensio no etini frimu eba na no so ni yakronyi endi ono ena no mtano endi obi ko sebia osimi ko aboabo mi ko aboabo na ya aboabo ena omnya sa din
de man nti aboa no ne tintim nsuo no mu no anom ko hu ye no na kire nsuo ko hu se aboa ye di nwanwa ne bi wɔ nsuo no mu nti na da bia mo ko am se ye kwa aboa bu ma ko tinsuo ye kwa aboa bu ma ko sensuo titi obi kan titi obi kire ene wa ntena wo fidie hu ene wa nti ahenkan na 3.3 FM no mo be hwere ade bebre pa sabre se wo ha na se wuti ahenkan a fra unia bi na unia bi so fra unia bi no fa nto no ne ye hwe aboabo be kwasem edin se de ye ya enya edin aboabo ekra no ana ne ye ana ye ne empanifo esi nkonya omo ede ekire yen no omo kire se na edin aboabo no na ensuo da ho ensuo bi na obi anim ne din na emomu na ebo ana na egum ebo ana egum ni ntino na ensuo mi ni kochini bogo ekobom ana ye frɛ ensuo bako kofrempon ani mami esua no mu de na mu de na ese otade etaa no mu na de na ya nwanwa enti no mu de tan bi mu ni ebribia no ani etimi ho na emomu na aboabo nsuo na no mu nya di ma no de na ese abo na na egu mu de bia na nsuo ni ya krojin enti omu ko no mako se nsuo ni bia no ma omu so mu ko nsuo na aboabo etinti mu no akose bi anom anema enya edin aboabo titi obi kan titi ewo bi ekire ofa to suma me eni ba what to suma me endi sensuo no mienu na bebom na miesu ani kofrempon no begu sa aboabo ensuo no no endi ba no mu se sa ensuo ye enya ide se ya nyire hu na ope esia ya hu ba kire enu nti omukotwa na ti se opesi na ewia opesi na ewia enti omukotwa atifin baabi ena nsuo no eya tintin kakra se ne nsuo no atini firi abo no mu a ebebegu ho no ne begum na abo mfita bi egu amna no mukotwa ye no eho ya na aniti ye no na ya na abo mfita bi gum fefefe ni ade enti na abo no ya wonfandi omko ho a na obi afabi no de abefie omfebi no de abefie no mba no hu sabo no afenti no msi abo we de ne esunu nku ndi mpanifo no anwi ayewa no ne ade no de nkugongitwa na omdi bia bobobom na omdi bobo munsa sena sabo no omtutuo no de je ni bepie ne hu se ye damo ne wom enti ekoye nshira ma won ama enkofonzi eni na ya tena ide ni mamba ko na mienu bi wo hanu a ehun timai ndizan ne tie de na abo ide ye befa ye betena hanu se ya na ya nu nsie ne nsie nso abo na ye ni o man ko to ko man ni atena na ye no mdi atena hanu no ma din abo no de bi yanso no mo ko da na etia ndi bi ono mso efa kofrempon no so ndi nsie ni pen ni na begum na atena ko gubremu na bambani fo no se ahade omtena obenye nsia no na bibia ko yama wo na asase no so yama wo enu nti omia oni se ni ombeka ha na ma omka ho yo ofa what me dase pa ofa na ni eja embra wo so na ofa what nsema no ka no o hyase no odifisi odifri asante denchra se ho no mu na omu fie ombebo omo anu ha no msi na sa denchra fo no omo baaye no ehifo na do mba kroma no msi yo me da se me chia amanfo nyina awabufo me ba o me fama no nsi yi denchra fo no mu fitin ya no mba betena kroma no msi na so obi na hyeda fi abo no msi ko fo de omba so mra betena kroma no msi sa be no ko so mba na di nimpo so ni ho no mo ani se ekun ya okun akokun ya ne ma de nchirafo no agoranfo no na ewo de nchira no omutu se ye ne aye de ye be ba sa achimma mu a ase ha ne ye nso be pe bia atena ento omutu free de nchira no on betena intro 9 old intro 9 sa na old intro 9 hono betena e na omu ba no na fe na mma no awo memu an kete memu a ba ko de kwale kokko na kwale tuntum omienu nkwala enti omu basa no emma be ye nan na se mienu e ka ho no na baako afa baako nkwala no baako ahye n'echi na mum ni odi kan de na omu afa omu konyo tuntum na omu betran so no na
oba baako afa ahye ne chi na ode nton ato so ndi so omu turu nkola na omu bra na mmema mienu ne ka ho no omu agye akola na titi omu akonkon omu de omu asi omu beti so to omu nam fi adenkyira na omu bepie ntronan ne ho ye kwaye pa omu betra ho no na anamo ne sabre ne loli ni ho sheep bi ani ho elupre bi ani ho omu nam fom saa ndo omu bedura ntronan no omu tena ho chei afina ase omu ase do kakra na omu yese ni omu beto aso aba enya ni se ne kwan damu mi kra mi si so no mi kai se mi control nine mi fa fom firi assume e fre baby junction e fa fom firi ho ne control ne nam fom saa kuduru ho ndina no mu fa ho ba ya no se na omu nim se na omu nananom so abetena ha omu wo fa no ye nana agono odan omahini no omu wo fa no ndina omu nim so omu wo fa betena ha to omu ba ya ba dan no be so ye omu wo fa no etina omba be hwena na se na omu yeso omba be so no omu ba betena ndina ye nso omu so ba be hwe no ya ndi omu be hwe no omba no be kai omu ba na omu betena omu nana ho omu be kai omu wo fa ho to omu tena omu wo fa ho e che kakra ana no wo fa se di ni aye no mu ya do so ndi mu nko ase ho odini sa kira se omu mra boabo ha na omu mepe ba bi ntina to omu nam kwayem abofo no di kan kasa ene ebe ayese di akoji nfa me bu na se na bre wa bre nti o so abofo se mu nko fa ho se kwan da ho ba bi am benya ba bi atena nti omu fa abofo no nam kwaye no ewura no mu saa kwaye brentu no mu na omu be pie eye be ne ba bi efre ho kwami jem eno so na wo banglo akire ho abo banglo ho no mbe tena ye ene ba bia wodi ahinka no ho wodi nfie ho nfie side ho ene se u tie ye na sa wo amanoni a Facebook no obetimi ahwe ye ho no mo live nti u tie ya ba bi de fa mfa so edi ne ye den kwami jem u tie ya ba bia wodi ahinka fie ni wo no eye living bread ho no mo no sa edin no ana yesia sa man temo no yesia ye bodin o kwami jem sa wonima sa no ho no na ye fro no se sie ye from living bread no ona mo pio no ye den na mo betena ho no na abofo no bae no in fact ne ho hu na muammo ne ade bebre wo ho ti omo bae no omo kwakache na so ye ko hu eko kakra bi ye kan eko abepo e bi ho ewo soro aha ye ko hu eko bi wo ho nti betumi atena ho ena nananom so a ene mo nkwe ena omane wo fa asefo no ombetena ho omba oro ombetu nsuo bi ne efre na sikasu na ye kurani ye tare kakra bi ne to na no mo sanom to omu sanom na omu tena ho che ya fe no omu so ase do kakra na fe kru ho no kakra no ne mu tre ye kura kakra fe wo be no ya abakura ne mu tre sa nti e ba sa no na omu so ye ka se ne ye ben so ye be ko ye niwa akɔhwe nti abofo kro no a na san si mu ba esi ba ase ne namu sa no be pie konfupeni a omu so beto se na obi adikan denchafo ya na esi omu die da ne da ne yi denchafo no nti ho ne efro denche koso ebi omu tena ho no ofa mintwa no etiefo etie ye ma omu enhwe ye ma omu enya emfoni na ye twa nyina yi na yese mi bisa na yese abobo sasi ya etisui denchafo dia na Debi enye denchafo dia eye denchafo dia omu ne be invite asase no na che say omu dia na de o kan ni se denchafo dia omu ya gunafo nti se ho no omu free buy na be omu free esanso omu free dencha ho ne buy enti ena ma from dencha koso no nti omu buy ho no omu betena ye na ma free ho dencha koso no nti ma ohin babo atento aso ho no omu betena na be metena bremu hu na bremu tini e ba won e be fa won betwam e de be boprem na on ba ye no na be bi omte won na adenchem ha ngofo nzo bi to nso nzo ko jwa pen denchem achi om to nso no pe na denchem achi enti denchem akwaso won mutena no na fe nya om de ye ma om tu e free e won so e betena present place ya on ba ye ma so mudwe no omutu besna eye abo he baby aye we no ndi omu ba ye na omu ba abo omu beto konfupeni na konfupeni a wono adi kan wukru abo ha na efe ni sen nana aku
nana eku konfu peni omudi kan beto no sa na ne fre no konfu eku ono beto no di sa konfu no kra no invent nsuo nkaye oni ne peni for ni warrior ono mba yen nananum de nchafo no ba no beto no so no tia no de no tete nde na ha ye quite deep quiet brentio ha no nko ni warrior kakra bi no mo te ho nti bra nananum de nchafo beto wo no ono nso ampam wo oji wo de wo tenai ai asoja fo no de onim no ye frɛ ono asoja fo miensa na mo frɛ ye mbodi no frɛ na asafo ntiano fo no miensa edu ampofu ena entwi edu ena ampofu ena entwi warrior fa na ni odi ohin no konfo no odi konfo no ho omka ne ho cheze nana no beto sa warrior no ndi ba sa no na esese afi ompe ba bi tena e wo kromu hankasa aboabo no omu betena aboabo hankasa ti omu fi denche koso no afi omu wurewure mu a e betena aboabo ha ene mo nantu ofa mi twama no omu fi denche hodom no omu ko chetra bremu anu ni ba bia na ansa no ma beduru kromu anu msie no beto asano ma beto konfo no sa konfo no no fi fa ansa no ti kromu na no ti kwaye ni mu anu si dededa yo enu mum die ana oye na gisen ko no mum ne ma be chi kuro yi ana denche afo no beje boss wa na enu die meja mo hin ba no to aso ho history ni kire se eya what an senia ye mpani fo no ma ye tia enu ye ne se na ya ga so mo mepie ha no no sa akom ayi fo miensa no asoja fo miensa na abobo mudi no mbebo mdi no edu ampofo ni antwi no anu mdi anim na omba ye no bedu ha no no mbeto ono ma me no ni nkofo mienu bi no mo sha na omo ye eduro no mo ye eduro na no mo fia kutu ase sante achima kutu ase ona za nipa no na omo fia omo so wura kwa ye ma ebete ha no ndi bra we no ba ni na je se na omo te sa kwa ye no denchefo ni ba ye no omo fi denchire koso ho eba president aboabo ha no na ono e wa ha sam konfu akunu ehye ngonma noka no mbeto no mo so bisa no mo si omo so ya agunafo because now on my bano obi ansase no mo penti wo ye pe no mo ni wako no mo di uso no mo fa asase no but on buy no ka che on say onu so ya grani no mo se o ni enu ani abeto de eni ye nen kan hwi so mo de mo mbani nyina no atefa no o tefa jima no de mo fi no mo fa no fi odan no no mo ni buy no ekonkon bebi o bedro bi akokon ansa no aja asase no okon aja ntina ekun na sho muma nti won betu person no okun won di usu pe no afa asase no but won betu no ekonfo akuni ni microphone no no msi won de omo ya gunafo no msi wa gunafo de ane ye ni mo betina ene nti ama omo ni wo anko na se omo hia omo nua nti omo jitum nti omo ni wo anko ene ma omo ni ka se no betina no be ka che omo hin no ma ni nkofo ni nyina e bae e betina sa area ha ene omo fra se do ten kan ni de omo ye du ope ni a start obi edo obi asini dai obi yewe na kekra no mchichiri tunu but omo de omo ba no na omo kra konwa ohiya konwa na da wo ya omo di ni na bo ma mi na chi abrewa no ayi abrekuma no na konwa no bo na chi na omo de bae nti omo ba ya si di omo dai ni ba bia no na omo de konwa no ko to ho nti omo ba nti no omo yo hini but omo de omo wenu de omo ayi akomfo eno mo kom ene ye se meti de mu kan asidia na ye se denchafo no ansa na omu fia denchafo no ma be chikro ababo no se no mu bre pa o mbe pie mu e wo odan e betina odan ma henchen a efunu no ka se eno mu sanso enko ababo beposo hono na mo kan ya sisi ya from living bread mantem wono mu denche koso wono mu no ansa no mu wie no mo sanso baba bukuro mu no se abeto sa konfo no e wa hanum sei sa jesu no mi kase na adenchem no ha won koso wono nti koso wono nti on mo tena nya on de nti o mu yese on bepe be bi fufra ko tena
Dom ru po no. Na se dan chema wo ekoso no mo ne hanom se de oso no honom ben obetia san ba no abechi choma we. Ne se dan chem so mti nsuo no o mti chibire mu. Dan chem se obi o mo chesa se so. Ochichi andi onchi nipa. Aha. Enti onu na. Ochichi na se mampo. Tu ton nsuo no se ko dware pe. O mbabio no macho. Enti na honom nyen convenient ma wo. Ne nti o me se o betu afiri ho. Nti o me ne mo no be ha yo be pie. O nua ba iso a no kom ya. O m ka se ne o nua betina. A m ba be kan ho. Nti ya bo mo origin no se ne ni je ne titie no. Enne mo be ka. Titi obi chere tiefo sabre mutie ahenkan 3.3 FM ana muguso a mutie abono numa pa ho sima edu 25 edionunum abosima abono numa pa ho sima edionunum titi obi chere na yesi ye aboabo abakwasem ekwan fa so a aboabo edin kwanpo yenya ye ene se empanifo a enam omo so omo de saa edin aboabo no so kran so ebaye etie wo aniti wanum si omo chiechire yemu ewo ahanum sei ofana ne membra wo so enti saa konfo no beto hanum sei no na obo ni oro na konfo aku no sadbe ne de na no so ye wo hanum sei yo on say yan Ghana for kra no yesi efi baby ti social empire soge empire ha ansana ye ba Ghana ha so wo hwe ya baga ye bakra no ye na chese binum adikan wa ha dada nti ye beto nkrofo wa ha nti okonfo akuma no de isanse no oyo no okura bosom ono no so bosom kase pa nti ono de benananom chese on bae no na on de owo ho one ne bosom na ne wo ho ene ni saa ne warrior mi nsa no na no ono omuti to ono de yenim ni fare bae so ofiri su ne besi ye so ofi baby ne bae ene ye ntimi nkyire de wonu man se o na nanom beto no anti ono ni konfo eku saa bosom no chese omde chichire aboabo krodia no ma kro ni ginae kro no na chichire ya mani ginae na bebia na otie ho no se ne ohene bakan no ho na nanom twamra kase wo bremu no aboabo na tifi ho twamra kase wo ho na omuye asode so wo ho nti ho ene tenso no wi kra opeti ne so no wi ho nko ade bonyansu asa be kwa bonyansu asa no ko so be ko na ku ho na waduadua nnua so nti mi kra mi nyini ya mani fie no betu se dua kasie bi si ho dua kasie bi pa si ho dua no na den fine na wa nti se nananom e chef wi ne kwase ho ne ekotena na hu sa mra ne da ho na nwin so wonsuo no opesi kra opesi no na aboabo mu adwini nwini nyina omu se adwini ho no mu nyina ko hye no mako akoti ho no na nwanwase wona wa ewo nsa aboabo nsuo ne woni se sebe we oba na wonwo a na ugo sensuo no bia kane nya na edi kane no na omdi train omdi tuso no omdi anum tie sa no atam no dia so a abako nwanwase wona woni se oba bia wonwo be kwa sensuo ni bi no se eye se epese owo a o sensuo ni pa adwin be wa beto nsuo no adwin to nsuo no mu a o de ba o ma mi ni ukun na wo papa na o ma mi ni hwe kan no an se o mbe ma wo nkwa dia ye nkwan na wo ni ukun no wadi o eno awasem ze wudi a ebedu afese na kwara ahwechi nsuo no mamre ba kwa ne won na penifo ditum pa no nti obi wo kromu a obi wo ho a be ni friend mama ya aboabo akosu aboabo abena aboabo nya hu si yabu obi di aboabo atu ni din so pe ache se ne mama nsuo no na de ne che no na nsuo na che ne ba che ne ba ye dia penifo de penifo kan ya ye tie no ti aboabo de ye wotumi pa medaso fa ankuma me ba cho for boat membra also aboabo wona chiwa de esan say name nanti aba ne meba wa ba yivi mpanifo kra mu kra mpo no bi o ma na onim aboabo achiwa de o de beka no aboabo wona chiwa de me manchada in sia eno ana say me de na minim se efiada anyway me say chiwa de anu se efiada bia no na ye nkwa aboabo enko sensio efiada bia no mkonsu na fe nso se oba ebu ni nsa na onkonsuo no afen so
adwene no a na wɔ nsuo no na wɔnwe nti menim nea nti a ɔmo ɛyɛ saa de no sɛ ɔbaa yɛ bla a ɔnkɔ nsuo no mu ɔyɛ bla na ɔbu ne nsa ɔni kwan sɛ ɔkɔ nsuo no mu na Friday no so sɛ wokɔsɛ efiada nso du a ni kwan sɛ ɔkɔ ho a wonkɔ nkɔsɛ nsɛ nsuo nti efiada biara yawada biara na obi akɔ ne nsuo na efiada na ɔmo nkɔ mu nti ɛm sɛ ɛne nam nim nea nti a ɔhemfo no anaa mpanimfoɔ ɔyɛ no ɔmo deɛ nti a ɔmmɔ na ɔmo akyiri saa de no ɛsɛ ɔmo de efi bɛka afei nso fish na ɛwɔ mu no yɛnwe asɛm a nka memba so no na ɔfaa na ne ɛka biribi sɛ ɔbaa ɛnya yɛ funu kora mpo na ebi asɛ ɔkɔ sɛ nsuo na sɛ adwene bɛtɔ nsuo no mu a ɔbaa na ɔde ba bɛyɛ aduane ɛdo ne kunu nko a na ɔmo anya ba ɛno akyi na mu sɛ ɛno ntwa nkɔda no yɛtumi wi mu nam ana ɛna wɔde aba so no maasɛm a nka mabusa ɛtoa so na wɔde aba hɔ nom no nti na kyɛ sɛ mekae sɛ mekura na meyɛ akwadaa mekɔto da wakɔyi ɛyɛ ɔkwafo ɛwɔ nsuom de bafiem mbɛpɔ sɛ ma mede kɔkɔtum nti no menim na nti kakɔ na aboa no awu a wode no kɔtum no ne sɛ ne waku no awie ɛna wode no kɔtum kɔde ɔmanya manya nwe nti no ɛkyɛ sɛ ofiri sɛ manya nwe no deɛ nko adeɛ ɛneɛ yɛbɛsa ne na kɔtum kora deɛ ne kyɛ sɛ nti ɛm sɛ akyideɛ no no akyiwadeɛ a na ɔmwɔ no no ɛnwi nsuo no mu nam ɛnkɔ nsuo no mu efiada ɛna yɛyɛ bra nso a ɔba yɛ bra nso a ɔnkɔ mu afei ɔhemba mame mu ɔhemba wa afei nso daasɛ ntuntum anaasɛ silver a yɛnoa mu yɛmfa ntu nsuo no mu nsa silver daasɛ anaasɛ silver tuntum na afei nso ayɛ deɛ sigya so a mahu apum na yɛtum yɛmfa nsuo no afei nso yɛmfa mpaboa nso nkɔ nsuo no mu mpaboa yɛnhyɛ mpaboa mfa ngura nsuo no afei yɛmfa worɔ mpaboa no nti wokɔ sɛ worɔ mpaboa no no akɔsa afei nso yɛmfa berɛ a yɛabɔ no sɛne yɛde kyim gya yɛmfa nkɔfa nsuo no ho na neɛmenim sɛ neɛntia mpanimfoɔ sɛ akyiri saa efiada no a yɛnkɔfom sɛ efiada na ɔmo inventi nsuo no fiada na ɔmo hu sɛ nsuo daa ananom bɛduru ha no bɛduru sɛ ne fie ha ne nsuo ɛnɛ ne yɛhu nsuo na sɛ mode fiada hu sɛ saa nsuo daa no ma sɛ saa fiada no kɔmpo na wɔsɛ nka motumi de kɔm kora mokɔyɛ no homeda na ɔmo som no sɛ bosom ɔmo som nsuo no sɛ bosom kɔmfo akunu ka kyerɛ ɔm sɛ fiada deɛ yɛma nsuo yɛwɔ wiase deɛ nim nyina ne sɛ ɛda yɛde wɔ kwaduo no ma no mum krampo na wodidi a woda na ɛda mode wɔkɔhu no mu no yɛ sɛ yɛneɛ sɛ saa da no na ɔmode yɛ din ma nsuo no nti aboabo ha no nsuo saa nsuo no ɛda aboabo yɛfrɛ no aboabo afia nti nka saa da no mu no na de no mama yɛnkɔm kora nkwankɔgye ani yɛ na bia wɔmfa da kofrɛ nsuo no ma sɛ neɛ saa da wei mu no ɛyɛ nananom mo na hyehyɛ yɛ nti yɛni hwee ka fa mo ne hwee ka fa ate yo for what to asoma me yo titi obi amutie ahenkan na 3.3 FM sabre ohwe obre na nonum abapa ho sima aduasa miensa enche bia ewema etiefo mo so ombabam na won so ukura wote so no amamre eni amane kakra onnim fa won so ukura wo no obetimi ene yen ya che na se ebre ebem a ye kwa ye bai ye gba pimu na mo so ye mama ba hanum sei na ma ba kyerɛ se de mo so mu kuro amamre de kuro no chi kuro ne bosom se de ode ono so wompe na anamafo abai ene yensensem ye bi won ma ye kuro bi so ne ye wakoye mrentu asem ne mabawa asem no na emoa yen ebi won kampa sa ne ma na wakoye na kuro no bosom kampo so mpe obo hwe won nsi akwa be ka se bia kuro we se de omum empe enema nema bi atisi unso wonnim ana wakoye ye na de eduru bi e ka se nipa sumesi kra oba ye nche ye bia na oye basa okro mu anum se ne bia na obra bia obo enso ani ntine bia ma ne bran so ensi ni ye no min 100 mesen so akọ ofa anani honom na wato aso e dia mame se aboabo se obi tia num se kra mpo a se hia emrane ben ana saa ensuo no aya ye de bọ no medase
nsuo no na meka sɛ ɔde aboabo afia ɔde afia nti yɛbɔ no mrane aboabo afia kotokuro do a wammɔ no a ɔnka ho aboabo afia kotokuro do a wanka no a wammɔ mrane yɛta bɔ no pa kotokuro do a wanka no a wanka na yɛmmɔ kotokuro aboa kotokuro no mpenoa na sɛ mpenoa wanka no a ɔmmɔ na mmom nyɛ ntia mpanifo bɔɔ no mrane sɛ yɛaka sɛ nsuo no ma yɛ nwimu nam yɛmfa mpaboa nkutiam yɛnyɛ wei nti sɛ wokɔyɛ deɛ a ɔde asotwe bɛtoo so ɛne yɛmfa ho wobi sɛ obi a wafura ho obi wafuru bɛ ho nti mpanifo bɛtumi ayɛ amammerɛ ne akyerɛw sɛ wode ɛfi ɛkeka nsuo no nti na ama saa de wei ato ɛno nti na na kɔmfɔ no yɛsɛ ɔnnam no woyɛ bɔne a ɔbɛyi no adi akyerɛw na afei watumi asa wo yareɛ nti kotokuro do mpenoa sɛ wanka no a ɔmmɔ yo kotokuro do mpenoa sɛ wanka no a ɔmmɔ ahenkan 93.3 FM saa bere yɛbɛkɔ akwankwanni ase aba na yɛba a atiefoɔ mo a motie yɛ mo nso yɛbɛgye mano disɛm ɛwɔ ahenkan 93.3 FM kurom amammerɛ ɛne kakra a wo nso wonim no na wode atodwa ama yɛn amanya wo yasimwa epedi amingo bisefie nipa obrane munsama wanyasiye obrane munsama trukei obrane munsama basei Same my money we more be ya baby you know my kid I'm the kwame masi akani pentia no bra ma bebre we asimi rebra na se mi passa mando a se me sa bebe o ami kwa na mi ni Sorry, now would I Joe? About time, they are not safra. Mammy broke where Joe. Mama woman, yeah. Mammy
ahenkan na 3.3 FM no muguso amutie yakwaba kwankwan ase ene honom ye de ho ye butu obia gene kura se phone ene ehuro ene ni hui pa na se de ya munim de bia e kwankwan ase a anya wowa ebo manfo ano na wa be pre wo no so ana wowa nso ye de ebo wi ase ase ekom edo se de kura ntimi mfa won samienu eni di ema na nyeye ense wo be ye ni bre no ana ya na wowa nso eta ebo ewo akwankwani ase ene ekwa akwankwani ase aye baaye no owe kwami asante wo na ka yesin ka odi empo de ka fa ko Facebook abefu ntintan yeso odi na mafo mu di amunimo an sen ka yemi mfidie na ka yenye wesi na ka kwankwan ase ka koye den wo no mo wo baaye nso a ma ho so aye den ankogo wo no ana na mekurawe ohun dia kwa kowio ntene ye fie kwankwan ase baaye no kwami asante onu esi mechi wa num se onu na emi mfidie na odi na Facebook no onu anene empenoa na dia hwena no so na no be dia ya wa num se so yo bi so ahonhon won so ntene de waje ahye ne ho pa ahenkan no 3.3 FM enti ene Itobi kan itobi kire abobo bekwasem ana yegusu ayetie no sadre mako gin sem ba ko mienu bi ewo mapamfo no no na yama etiefo nso abem ofa etina esio abobo sisi yi edahefa abobo kromo no so bitie e manonia no hu se se metumani ewo ko hwe abobo kromo na okay na da hanum se abobo esio ni dahefa sisi yi yo sisi yi esio no se wufi achimdan ba eda unifa ehokra na ubedika hu nsuo no first eda unifa unseni fa so ewo aboabo woods o ba o tra o frɛ ho a na wo ba baabi a washing base no ho no baabi a washing base no nifa omohoro ka no ni nifa ko nyina ho nyina ne nsuo no da ho ne nsuo na kasa da kire no ho na nye ho ya na se mi so motu anwe bebre agu nsuo no so omo tani na me tete de krono tre Chrono 3 eni nsuo so omo pia na mazisi nsuo na tia enti mu tu nsuo na fi krono omuntu ntu fi nsuo de yentu na mu de mu ye se eho no akoye se eho na akoye wora se omo nsuo no nipa tena ho nipa na meka te nipa na edoso ofa gina ho o ka sa se me sie na ma dwan ba so eche se mehu se nsuo bi etwamu o wosi be ono mu na omo horo yi ka ho no nsuo no mde ho ka na se mehu so motu anwa ko bi agu ono ma mu di si kwan no na nsuo na da ono mo ye ne sa no ene se mo be se mo ensan bo abudi ni kokko ye na nwa se mo de anwa ba be mo de nwa be omuntimi nye de ye den ya nsuo no de yo nsuo no de ye den ya obeda ho epo epo enkran kole gono asbembe o ma ya mpeso om katin so om ye eni ndi na enkran ho nsenso to a na yi fa kro no eni mo sha anwa ho no mu ye o om hwe om hu ye o go sensuo yi na se ebufa eyi ni so a ebufa so e ho nyina ye nsuo enti so om pede a om be yi gota kese ana se om be twa ni kwanyama no na onamu yode ani ne no because you see any who is as in show no and yes in show ni near na umbe who say yes look ye je esiwa no na tifi no nana odro aseni jase hin onu aye dam ewo nsuo na tifi enu nti na mfe na bobo dam no enti omu yi spillway ema no ndi nsuo no esuso ni tua na nsuo no eyira na ebu afa so enu nti osebe ya omdam no nti omu yi spill ekwan ketewa bi efa ho edema no nti nsuo no yedan na atini afam ana ebefa ba bia agwande anwena abegu ho nti mi wadwini bi se esusu ma no se bia obetwa kwan ama sa nsuo no ba bia otini fa ese de no kure no se wanyi sa nsuo no akwan ama no dia ene bibi obe obi anya yie because esusu tua nsuo no fa ho na nti enu na mini se obeyi eka e ama no na nsuo no afemu akọ because esua de wuntimi nsini kwan bibia ni won ma obetimi de esua no kwan
nso ɔyɛ aboabo nsuo a ɔwɔ tributaries nsuo bi tiritiri bɛbom nti ɔyɛ sukɛseɛ nti wɔn a tu anwea no gu hɔ no ɔpɛ sɛ ɔsi ɔda no ɔmo si atɛkyɛ no kɔfirimpɔn ne mami esu aka ɔmo kura bo na ɔmo kura bo no ɔmo yɛ ɛbɛbɔ mu a ɛyɛ sukɛseɛ nti mɛni da so ne sɛ bi a ɔbɛyi kan de ama no na deɛ ɔpɛ sɛ ɔtena no wɔtumi atena wɔn nti saa deɛ a nsuo no yira ɛdɛn ara esusu adeɛ sukɛseɛ deɛ ɛdɛn ara ɔbɛha no. yoo no ɔfɔbo atemi da ase paa ɛnna ɛnam a ɔmo yɛ adwuma hɔ no mo sɛmpa o yɛdeɛ ɛyɛ kɔkɔ na yɛbɔ mu na sɛ monti na sɛ nsuo no ne yiri na sɛ yɛbɛfa ho so deɛ a na yɛobiara ni ɛho asɛm biara ka sabre abɔ nonum apa ho sima aduanan nsia yɛbɛma atiefoɔ ho kwan na mo so mabam number na yɛde bɛto dwa no ɛyɛ Vodafone no yɛ 0201 944 485 0201 944 485 ana MTN no ɛyɛ 0554 820910 0554 820910 titi obi kan titi ewo bi kyerɛ onso obetimi abɔ awuram na onso wakyerɛ yɛn nkuro ɛso ɛne amamre ɛne amanneɛ a ɛwɔ hɔ no mu sɛ kwan yɛfa so anso nkuro ɛbaayɛ na ɛbere bɛ mu a yɛaba hɔ no mu ne ma bedi nkomo ne de mu nso aba betera no mu sisi ne yɛ kyerɛ aboabo ase ɛwɔ ha no mu si ya na nso aba bɛkyerɛ ahyɛ ɛwɔ ha no mu si agofia abefia bɛma ɔdwe mu akɔ aba titi obi kan so me jemo so anyumere yi e ba chodi ni bia frefi ye frame kwajo aboaje aka agenda ho me ba cho ufi kro be so aboabo ya me tiamo nyumere me mamo boni ajmapa mo ye je so aboabo no bra ni yesu sa no ba bia wo ti bi no na ye bridge a ye twale mu ya otare kese ho a na ye kodware mu ho nya hye mada so ana enchema na so na ho no tre kakra ho na no bi ajare na duro no bi twa dam no ena ma esensio ni nyina ati aka ho a aye nzunsan e be pa ho ya boabo de ni esio kese pa ye to so bio ama tete nsem ni bibiri na eye konfo no de no aboabo beto afene na omo besia ko aboabo afene afase e omo duru ha na omo sensio ni bi no ye no enom aboabo e de nsi ye de no omo ni se aboabo nsi ye de eti na abo nso wo mu nsi nso na aboabo wo mu sei ena nsi nso e de ene mo ne ya mo ya sesen wa haya ene ma konfo ono nsuo ni de no ye o mti na ma o ka aboabo ha akire no ebi ba be to wo no ya ka no sumi no no yo ya da se bi di se be ade fa ye so empanifo so e ka ehu abakwasem kakra omo kan ni nyina ya da se enso no so adwen kyerɛ na Michelle agofia wanyina so said the Tiano, who's betting about room. I can in 3.3 FM. I go fiao. Hello. Me pacho didn't be a free. Me just jump on my face here, chance. I touch jump on. Impatron. AKA Cowbell. Yeah. Me pacho, Monon Coy. Me didn't get that. Spend them kind face here, chance. But some to me phrase, I came swabbe. The chrono no yes me free from me chrono no na aduana fo ne di ade o e was abe mpatwan okay na sane o kan say o be frɛ na nka yen so aye frɛ ne abeton ne aka e chrono asɛm no abe me de pa senka na sane mu ye chrono edu emre dia mon friends na yes ye chrono this ye dia tu yakoma so pa sisi sia de empatam anum sei eni ba bia ye behwe kro bia eni na bakwasem enti wo so wo de aba ene nyamboa ye betu na mo na mpanifo ye bekọ no mo betimi aka wa bakwasem kakra bi ye breni nti ye bre butia mpato mi ti wo ye breni nti
ye breni nti no ye be hye na etu na mo aba ho no mo na ye ni mpenifo aba betena se na ye ba so a be ye de se enka ho so obetchen bi na yetimi adi enkomo na ye de ma ba hanum si na fe so wo hye nim de ma ye ye da se pa ye da se nyame isra mu nyina o sha so pa bye bye oh wetimi nyina so etiefo no mu credit no mu gina so kakra bia agofia how ahinkan na 3.3 FM ana wasungu so a utie titi obi ka titi ewo bi ekire aboabo ekwan efa so yenya akru aboabo enene ede ebremu agofia how amen nempa cho odi ni me bia frefi acha femi amareta me ka sefe awfaso amareta mpa cho mo anunko abo zege thank you na minshraw amamre bebre ye wo nsuo bi wa hanu si aye nyimunam enam na ya kakra ye be pese mo so be ba be hey akaka yenwe ene se bi efu amen sie nsuo ne fe na abresua ona na yo ba tan kesi a wa hanu si aye sanom daja emunam hey akokwaso hin ni si mechi wa nu se yo ene Kwame Asante da se ne Kwame Asante da se ne ye betu ashi ukrofo no na yakofam kru amamre apo zege ele wa besi ayenkan na 3.3 FM ye da se pa agofia ame e pa chodi ni me bia fefi atenefo ani mi ya tuma sene matedu school junction mo nun koi wa TV da si obru tempeli vo ka se ya wa wensem sabe pepe ya me kan se a very funny ka amu nya botren kan ya su be di na ya jasi mo man so ade o kwa ma sa no ma ba si o machi no ma bi so man ja o man so na ọmọ mẹsìnyá di ebi sèse à ma tí a sè because mi wúni sẹ kotoku ẹdu ampọfo ẹntwi wàá mẹhùn sẹ ẹdu ampọfo ẹntwi fo ọmọ yẹn sàn ọmọ yẹ warriors yóò sọ wàá mẹhùn sá di nọ ẹdu ampọfo ẹntwi kotoku ẹdu ampọfo ẹntwi nọ ẹwọn náà mi hu edin no bẹbi efiri báyìí. saa edin mmiɛnsa a wɔn bɔ yɛ no yɛ ẹdu ampọfo ɛne ẹntwi. Omo ba anum se no na saa nipa miensan ana so omo kɔ ako a ana men kan se bi omo kɔ saa omo ni nipa na omo di omo nim e de kɔ ako okay saa nipa miensan adin ma tuna ami nim asitre pan kotoku nkan edu ambofo antwi na kotoku ni de na kotoku no odama he na denchafo no ebebe sue no okay ntombe sue no na eduru baabi no na ayese o mache no mache e na oye ese ni odomo ba aboabo anum sei ana o do omko chena denchre koso onum no ntomo che onum na denchem no eyichi omo wi no ana fi odomo ba aboabo krom anum sei ebetena hanum sei a ombeto saa eye obus eye ebedia na obosom eye konfo kunu afi o mabaji akonyo anum se ya o mode o mamienu betira anum se ne ye pani ni kaka ne ye frɛ o mo kofutuntum ana kofrikoko no ana ba ku di ade oboabo ana ba ku su di ade ewo odan enkwanta why piao what do you mean piao yo me da say agofia oh wentimi anyazo yo sadre yebusiafo yebre na yebre yentimi fa ofrefo bia biem meje tiefo anu disema etwa so kra mpo na afi yedi dwumedie no aba eriwiye ofa aja epacho monchia tiefo na afi yemfa dwumedie no ensi yo yeda ase yema manfo ati se ene dwuani ayedi ye no aboabu kuro no ye kire ye kuro no bae na mremu no ye be kire mpanifo a omba gi kuro no etcc ho yedase minchia bebre no baako achia michia me dofo baako yawa mwako owano mase
oye shoemaker yaw machi o majo na chia Veronica Manfo Kuya Manfo a me classmate P2 P3 me classmate to afei me kwadwobie akochia me sofo pani omono Asamoah Catechist Presbyterian Church adwobie papa me chia obibiri afei me chairman Ifa Owura Bamfo na opani tawia me chia omu nyina me mom nyina adwo for what obi abechia na chia no na yenkoi yo me da na ebre yo therefore ayenka yan therefore me da masi bebre se me ba no mani kan yan chiamo e odi me chiamo ayenka yan therefore e to so me chia New Hope International School for teacher for any of director nyina me chia pension for company for enso enyina na me chia me yire anti Christiana Boating Angelina Amponsan Boating ya Daniel Boating asesi a omnyina wo fie a omutiemi medamase se enede nso etimi anya kwan na beche abobo ase ebinim nimbi chemi ana minimi ni ekofi obi nimbi chen yen ba yen nyina bakakra yenim no de na otwe se na eba se ba nia ebe chere kwan ba ko na mienu bi a chronophage nyini ye edi akyeremu yɛdamase paa ɛne mobrɛ a munya ɛde ma yɛ nyame nhyira mo na ahoɔden bi a mohwere yɛ ne nyankopɔn fa nhyɛ mu yɛfrɛ wo adu amponsa asuo gya bi akɔlomi a ɛba ne wo wanya mfinhyia mmiɛnsa ɛnnɛ wo papa ɛse ɔma awoda papapapapapapa nyame nhyira wo na ɔnya wo kɛseɛ ona ana amareta wo akokwa so Amareta utie sabre pa yesu obie hu o akokwa so utie pa nyame enhyiraw na onya o kese pa ana hwansu nie Saturday patience na sa na mo se no se na me de kwa hu ni ye me ba cho mo cho bre mi ya mo nchu ni ye na yesa Salah. Now now the end. Oh the end near can one say end. Salah only patience. And then so ma woda omo wanfa. Yeah. Yes mo hanum say ya e chiamo pa aboabo hanum say ya efri atopan he. Atopan he kwa mi asante. Akokwa so this year. Efri no na de bae. Saa so ana mechia Mr. Intiamu a ochire ade ewo achim kede FZ an consuma Mr. Ata Champon owo achiase woni oyire Lydia Cranche ana oma Fiona owa hene ene iredi masa din we de me na mabok na atadin de ana ose enkoma na asenso anti magi owo so abe ana Mr. Asamoah onso oye head teacher ewo isem titi obi chire sabre no nsia bo no nsia fo no kasebofo na ato am wanum sei eti ye be so na da sene ye de de o no so e de abrel nyame hira